Oh, no. Damasio, no. Kosi se. Ihunu so omo pempen so ba. Awoma aben kuru yikura ne sa. Enti ebia enche kura. Emfa ho kura sa oti heye kura. Umbitimi afumu aba. Ti kwa to yem. Be comfort with Judy. Nana yire. Medas. Mo afo patuo. Osi mi hu baabi kura nye me kwa mintimi twa. Hwe no ko baabi a no hu de tue mu. Baabi a me giandua so mi hu no. O tlase kura na oni tira. Tase bru. Nana me Judy dudu. Tase nyado. Okay de akoma to yem. Tase. Se de wakana be sanso. Kwa akoma to yem. Enkunim de be ye dia. Na meba ho. Na odefo nso de no. Me hunu de meba be ya fa ho. Mebere na haba ma ne de adwale. Ni me bi na ekoso. Oh. For the same way to ya. Eno nti na mete ho. Sabi ni nti nso na mete baabie. Eni bo a ekotrem. Ti me hwe e ma sabi buru sabi nyado. Asefiamfo. Why? Nana na monka ho. E ji ho musuo ni esai. E kwan na wani. Se bibia ni hodi a. Kunti datin wedi yantrasi na wedi maintenance sa hoye nana madaroma wedi monitor ameyo antini ni mbebyo ani dia matiti na ani dia watu wa mtu akati as akapa kunse abo trim so be ware bana na mbetawochi monkumo yifo apuyo atoyo tawochi tuwana ndawanwase jasi ni medingo sai wa bana manyim nokure anokura ma bihu se obo ntirimo pose oba be dom ma busika menya prepa anan me ado na afọ akonya kesi ya ti mase mate ofa tie futu sa na o ka asɛmpa kyerɛ na wɔde mate so na afa na so akyi sane ma na didi ma oni jase ekoto asese bia ya bichi aboko na anu sisum na so wɔtoa nanan wɔ nse do na abɛfo akonya na ya tie mafutu na ebe mate nana kontire mi da wano ase na sɛdeɛ wɔka no mɛyɛ ne saa pɛpɛɛpɛ sabi sɛ woyɛ kontihene na sɛ yɛyi no koraa to nkyɛn a ɛnkyɛ wobɛyɛ mase mase wo papa bi ase wo papa enti wɔnom asɛm memfa ni agorɔ bibie ne hɔ a wobɛka kyerɛ me a mentie ɛna mahu sɛ ɛnoma bi rekɔ so ɛnyɛ wo fɛ ɛnyɛ wo dɛ ka wakoma to yɛ mu ɛyɛ adodɔde ɛwɔ kurom ha ɛyɛ meame wɔfa ɛne gyasehene ɛyɛ bɔfɔ wɔkyi ka wakoma to yɛ sɛ gyase nya no ho tam na sɛ mimi bɛdi akonnwa no a mɛ ɛma ɔkontihene no ayɛ dɛ ayɛ fɛ mɛma no da mu soronko piaw ana na deɛ wopɛ biara mɛ bɛyɛ ama wo wodi awie ɛwɔ sɛ masɛ w'anim bɛnyam a ɛna me nso m'anim bɛnyam na meyere nso anim abɛnyam ɛkwan bi a mɛfa so mɛma wɔyɛ kɛse wɔ kuro wie mu mɛ daakye hene mu ayɛ kɛse menka ndwa m'anum menim deɛ ɔtumi yɛ menka ntumi ho menim agye me di megye wodi yɛ akyɛ aka me mma anan mma ade fifɛdi a woyɛ maa me deɛ wɔyɛ bi deɛ ka so ɔbɛyɛ a yɛnyi n'akyi na kae sɛ woba no mmɛware no ɛda wano ase nti wo ana mo meta wɔkyi meni agya no obiara ni hɔ oni ɛto ananan mmɔnseɛ no aka me nko a nyaa na matete na sɛ kuro deɛ wowɔ mu ne wohu menim bibiara ɛde ne kyɛw nti wo ana mo ɛda wano ase na yɛfa nneɛma ngu akɔ ɛda wano ase ekuro yi a ɛwɔ ha yɛ ɔmo nwene ntoma no to ɔmo nkra sɛ ɔmo nyɛ mmɛntoma
mentoma omo nwene mentoma akoma edu ya wodia we dia we kura dia we ni manimu ya na me koda hini abotre dache hini we kura dia e mai na mate wo ano no e be mama nante me nante ne ba besesa me bedenden dwa boba ne mo boom oh mate mesre kwa mate hey dache hini me no o mama ya kase me tunta su ntu fam ketrema ensamfa okay obeboa me ama manijie ewie peye Akoto Wanya Akoto Pebra Akoto yes no danana no masiansa e dey nesi me se danana no masiansa na me nim asema obeka so danana no masiansa me se danana no masiansa me da hasi unim say me ma fofra sen bakuma ha me say me ma fofra sen bakuma di me ma fofra bakro yi mu me mani ene de no kona na hema na te say ba ko bi atise na husuo ne ye de kranse fita bi kona ho bai me da hasi eti preko mo achi me ma fofra sen bakro yi me say na me hu jiri me hu me yem sia she me say ei bia ba e dia abo e dia no e dia ba menu mienu na eche o menu mienu eni eche tenya nkwa odia ana me se me kwa na me fa me di ka sha wase ansa na preko ne ko fo ni bia wa fa na ko de ne ko ada mo mba e preko busu afo ana me abisa mi de mi me de me abo ti ni mo say me cross me ba ko no ka ho o me ma mi ba ko ti ku ha na bodwe se bi ba ko no so de wa jini wa boniti na ti na bodwe se se no go si ejiji ho ode di akire no hwe ba emesi echi a wo mu abo e dia te wo sha de na nka e dia na wa na se woni e sha de here Adam, ana jase minim sɛ ɔho yɛ adeɛ kyeɛ wɔ ne tuatua hɔ yi deɛ na kyerɛ sɛ ɛyɛ Adam wei deɛ nyɛ bɔne gyiri sɛ mefrɛ wo ma wobaa sɛ mewɔ akyɛdeɛ bi na wobaeɛ so no mede to w'anim na hɔ no woantumi amma me mmuaeɛ biaa ɛmu edu ɛso sɛ bi na mintimi nyere wo kitee sɛ mmuaeɛ ɛsiane sɛ aboa no kora so ɔbɛpem yie a kyɛ sɛ ɔpem n'akyi na ɔkɔho kwan bɛfa so ɔbɛpem ɛna yɛka so wogyina nkran no mu sɛ wɔtete nkran a wotete wo tiri so die nwie no na ebi so wɔ wɔn ho na kyɛ sɛ wɔ sɛ wokɔ na wakɔtete wo baabi nti meyɛ sɛ deɛ megyaa mo akɔ na wokɔda kora nso a subia kora nso so ma adwen nti ne nsɛ sɛ yɛda sumie fi nso no na osumie yɛ korɔ gyen a na ɔma wɔ adwen papa na watumi ayɛ dɛ adwen papa ne so ne mɛba na mɛbu sɛ mmoa gyinaeɛ a wasi sɛ akɔsi sɛ na jase mpɛsɛ ɔbɛka sɛ matwe wano a wɔkɔm m'ani gye no ho sɛ ne sɛ ho mempɛ no dɛ sɛ ameyaw sɛ ɔnyɛ obi a wadi dɛm sɛ biebu na waka sɛ bia se ho nyɛ makɔm deɛ paa na ama wɔka sa kyerɛ mu yi ana jase meda so dowura paa ne sɛ wɔnte ase na emu meda so dɔn Adam adɛn na wobu sɛ awufuo ɛwɔ ateasefoɔ asase so sɛ nipa no wafirim yɛka koraa no wonu sɛ owura ameyaw ne wɔfa ba no nti ɔno koraa no so ɔyɛ ɔbaa
anka me aware na anka yeye so ware no kwa na anka yeye wa bamre kwa so a ele se na oni ho na yire kura so otimi ware no enti won fomwe won tu mra bia afi wo twetwetwetwe nwi Owura me da bi oba me da ye mo nwuyo. Uni obi ati won tra. Uni obi ati won ntenti kuna tama no. Se mpo kura ade a wa ware wa anka se obi na tema wo. Enti na wo so da sa da ye no. Nti misrew. Ti dia me kana se nani am ya ntra. Na emwa wate. Ha? Nonsense. Cha. Ti dia me kana se. Yina yemfia esunsun tawochi to aware ni wate Tame wale ame hai ame nkwatena ne nkyenya na yere wate sumanzo osu so wate owe mbibi a kira wo se nyame ka no omuta akiri na kansa ampa mi na me ka kira wo nana no maji atu na komadu ha o ka simbie no te sumane wo se o super jese ebi ewi peye no de me dwun ho mate dwun ho se na maji atu na me ka kira so wu ada ye na wo kan no me kira wade o da da unsa kwese so no do sa we na to ha no ano o ma bi ti kasa mate ti so obi ho a ma ne nche me dwun ho enche mate se ni suma adi atum ma ne nche na nkofa se mo amru e che obi mbibi ho eno de wona nanu mo bit mai bunni kura wo mu bi sa na me ka kiro me tiase enta mo de dase yo me tiase enta yo no be chime ye mo ndani Broni no ba kurum ha. Se ono no ntina owura no matu bata o mo hwehwe no no. Sa. Ai. Ese so mo be hu no na wa chene de no ko. Ama ne nipa ne nkrofo no ko mo ko mba. Dise owura no mo koi. Amoko. Ama ne no ko. Mami. Ya. Minya mfa ifunsu yo. Konya mfa ifunsu. Nada, so what another? Mami na ndako ba ko pa ye hia ye se ndem twe for ni nsan ba. Wana ka kire. Ne yesi de mfie mienu ne afi na nyi. Dakoro pe. Muna ne da obeti ma hye wo se. Mami se mi na mfo na me mo kwa ni mamu ko mu amfa ni nsan aso mo ko ye be ne den. Sebi de wo de na me bo ho ban se me hwe ni mu anu be boso me ni ma hu se wa fa nyi se na chese obi amfa bi kora nyama se jate mama mi sheshe me ma ye mu chisho se bro ni na be bregu mama sa wona ne dai ha wona ne dai nti shara hu ne se nyi se ho te nyi se no kora ma kora na ye de ha ta be ma foforo betimi abe ene mama se Suna nyensa namba makwa kwa shisha no. Makwa kwa shisha wai? Makwa shisha mbio. Na ni baby ode broni no ko. Ha? Ni baby ode broni no ko. Na wo sa kopo no. Bikura na mo bie kwa na be ma foforo nso abakure. Wo se kuro mu ama ya nyina so na wo ho. Oba ye osi kuro mu amfia no beba. Ta po ba fia da beba de beti. Meme dada. Na se omo obi akura ma akura me mekwa ko chinchi ape bi abro mama she be penana ye mekwa ko chinchi ma ape bi na wo de fansa to ha ma ta na so sa ebi beba we njewo why mama se mi sa ko me bi ko mama di mo so be se akoma ebo ma na me nya bo so me na me hwa de why na se yin sa ba me du she da mu hasi mo bi e ba kro wa ko be se ka be mu ni abaye kebe mi do sera owura na me no no so o epu ada ni tiri mo ode na mi so na mo ko be bi na ya ko so so no o tiri me buru ni ni potri mo asama onde ne ti awu
Say, come to you. Now, that could not yet kada. What that way, hope baby, for us up here. Now, make the baby. Manso, let me come go. The young man on the pool. Then they come and say, Judge. Send a 10 on the camel. Young man's on them too. Come on, tell us here, send it per month. So one to know the song. Now, what you say was ready on your own. When I said for Mono, the way was one up high. And then you be our canoe when you put up with any extreme. What else one and you could have? If you see Kolege, Akua ni The deal they could say, when you put the Kolege so some Bonoba and let to be in the deal they could say. No, Bruni and it way. This night. I want to cry. Anna, the action of where the stool is hidden. It's not far. It's not far at all. Possibly be a son, the crown. Do they know I need my gold back? It's not even my gold. Tell them. See, if we don't show them where the stool is hidden, they'll do the same thing as they did to our pig. We'll show them. But I need the gold back. Also, Becky, maybe I should. Nemo, please cow code you with me. What do you how do you? Anna, they're asking whether God is worthy to you. Whether gold is worthy to me? Yeah. Of course gold is worthy to me. Anna, they insist if you don't show them, they will make sure they will eliminate us if we play any kind of tricks on them. We're taking them. It's less than a day from here. Or see the deer you're going. The deer is how con one. Any that point back into if they drew on him. And then they'll give us the gold and they'll let us go. And you'll come. This cow corner. And in here. When you say, what is koshe? You big so many palm, commando, young had up and What all. is he saying? He wants to slaughter you. We're returning the stool. We go stool. What's one in Bayana? Debbie. No, she's saying. Also, what could you?
And yes, I know many of you. And yet, I know what's empty or motias near Bahan. A boy mopao. The son said, command Siasia, go burning go cushion. Oh, ya boy, oh, ya boy, ya boy. Now, feminine. Me imagine saying, come on, come with you. Now, shit. The boy, me, no see what. Me, say, me catch on one. Come on, Tiasin. Let me say, come on, qua. It do a mountain, Tessa, or multi do moi. Won't see a dread children. See, we are machine, your quiet on them local. Let's say, the arm better to Mamma. And they said, Omoko cry. Behind answer. Ay! Touch me. The near channel, yes, super. You hope I saw just some of you. My feelings are making me proud. We need that. That could pull. And okay, I make a sleigh. Answer. Yeah, my feelings. I said, what's happening in the shower? Hey, Duffy. I said, Jai, Nimude. Jai. My Jimmy Angaza. Oh, my Jimmy. Only any day, never say a come and so. And yeah, no, never say, you have to cry. I was to say, Madame and Papa one is sending a number to me. Mamma, and no, to cry yet, too, and why it's you because you're what I said. I know I was a yarding, I was so. And Jenny dear, said I didn't know. I was son and I. Okay, yes, and so maybe it. Oh, there's a house, I was some dear. Me, I'm a brown. Me, I'm a brown. Bacho, me no nebre. Yeah, ya brown, ya buy on ye be, on your man and bros. Me, never saw me copa. Oh, Ebby, I know the name. Nana, why should I knew the amount? I'm gonna be. Hey, over slashing. Adom. Bemana. Na pumbo kwa die. Nanu madaruma. We dia fache mi ho. Unse kura bibi mana. Unye bibi ya. Eye pa. Na ka me pese meni udi nkomo kakra. Nkomo kakra. Komo bem. Dia tien se nkomo no mbese bedi ne ha. Tisenka ye betu mpasa kakra na ye jina baby adi nkomo a. What do me ko baby? What me ko baby? Ye tu mpasa na ye di nkomo. Nye de bia na be jina fie adi nkomo. So the me ko tina baby na ye di nkomo. Sa pepe. Mate, nela. Benjão. So crazy. Okay. Some yana me tomao. Yana me bro. If you saw the mommy, phantom commander. Sir. And in the miam de betuko. A befatao. Jennifer. Ah. That's Yanko. Ah, the NF. And a young way.
After you. Ufe, where am I? I bet now and saying, ya, brabi. So, ya, best ramibi. Never. Pesade. Eza, obese, and I've been quite a biam and I'm gotta get us. Hey, I've been a Dear way. Oh, and I'm not doing them. and then my ninja home. You pass my button. Sir, I know you. Yeah. There are some. Oh, dear. And no call me funny, sir. I'm the same come good some of you. I won't say. I'm not here, Caddy. And they have a contact. Oh, can't you? Think I'm just saying, I'm to share man. As long as there's only one in the dam. Oh, send me. You can catch her and send it to you. What a baby. Even one say. Yes, sir, more pony. No more to buy. Ah, Go home. When you retire the company, yes, sure. Send a kind of sanity. Let me train you. I'm now one way. Obo Casa. Casa, one card if I quam with the app, Mr. Bemount. Casa. My daddy.